John Dramani Mahama, the incoming president. Or friend me, look at him and say, Sabo. And I consider it at all. Until Moko Namuko Simanam Namuko so. Nyansapo kasa mfonyi suni ahwefo ye mamu nyina akwa abade mo benya nsapo so na waje so de mam se isane no badwemba ekwan so menhia ahemboboa no na ejine enne akoside bia bekoso bia na yetwa mfonyi de kire mo no enne sabide oti okruwie ne okrawe nwoma so ohwe mechi a enche obeba betena se na manhene abrempo akunyi ene ntini ayetwa ruo nsentwofo adika behia dada enti afei ane yetwen nananom a won mo ba kopim se opim so na nkasa betena se na enne ngita wudie enkomobo afutusam atetesam bia wo ho bia no yede aba na nyansapo so nko a tibomodna na twen na tamuchuku de bekoso ha bia no yede ebebremu yenwura mu na afei no yenhyase na yemobo enkomo jafo afei na yewura santehine otumfo sejuto tosumienu oba dwabo no asedada enti sane esi aye no no afei na oba na wabetena sese ne be ya ofa na ebehyase ne ankama kama na yewura wafa ne ho simple da fomboko na yese wode ebadwumadi nas
abisafo afei ye yewura enya aba betenase wotenase se ya na afei na ebraso se enkrofo ene awoho adofo abrempon ahemfo ene wo mo a wo mo eba en beba na wo mo aba be ma no ade toche na eja wo no so age so ade ntoyi enti eno ana sese yehunu se yewura tenase ya asante no na etu ngakanga wo mo echiacha afara pompenti osetu etu ampenti so awuti okrupa de otu ahima wuti mu no patututu apapa wie osetu ebufu ebu pompom so kutu mu afa mu manu ma yamumu obra daniel osetu tu ya pemia yawo de yawo no asie do katandra wodi asempa ni etu osetu tu aton chache wa ton chache na mo kwado ase etu ri etu tie etu ya wanse je o jama ka de je ho na be osetu ka de je ho na be ho na be on de ko kranya ka from Obi nya se biango baby. Amen no tell you about them your faith.
fie nasinge Chewani topi moje lunge Chewani topi moje lunge Ada foda dios mo chambon funge Ada floda des mo chambon funge Oh so ni glorious meditate Oh so ni glorious meditate Ajagwe jana dia sedunge Jagwe jana dia sedunge Agusi bi egumro mo chambon funge Agusi bi egumro mo chambon funge Ajagwe free say from no dem Pharisee Jagwe free say from no dem Pharisee O say tutu everybody near is yo O say tutu everybody near is yo Why never nya second chire bo achida nkwane se wan pim sika poba no Why never nya second chire bo achida nkwane se wan pim sika poba no Obi nya se bia go baby Obi nya se bia go baby Braga bakana ne from no dem Pharisee Braga bakana ne from no dem Pharisee Ti go peni go lukra mumu O fitep madia bo afu aduanma Achim ne bo afu osu be po so etim so mo cham so oso ni ampem ko bi trampem adinga ko to me so etim so mo cham so oso ni ampem ko bi trampem edinka ko yo bempe so etim so mo cham so me ba se ko na ma se no bra ko to akwa bo fo biri kwanta akwasi ka se bempe so etim so mo cham so me ba se ko ma se no bra ko to akwa bo fo biri kwanta akwasi ka se bempe so etim so mo cham so ochina kwa oto kwa ko bi so etim so mo cham so ochina ne kwa poto kwa ko bi so etim so mo cham so se ku mo ji san wadu jamfie se ku mo ji san wadu jamfie o kuma mata chumo tefon ase o kuma mata chumo tefon ase oh chifu da mi fada mfunge oh chifu da mi fada mfunge go be waji se from no da mi Pharisee go be waji se from no da mi Pharisee saji fo gunya gwasinge saji fo gunya gwasinge oh bra santina dwe tna singe oh bra santina dwe tna singe oh grube dia to breba de me fa gunya gwasi ajomna chemera Anapɛ wie deɛ wohu yɛ ha nyɛ bɔne bia ɛnɛ ɛyɛ akosida a ɛtwa toɔ nti anɔpa yi ɛna ɔno ara na ne ba John Dramani Mahama the incoming president ɔfrɛ me ɔka kyerɛ me sɛ Sabo ɛnɛ yɛ akosida a ɛtwa toɔ nti monkɔ na monkɔsi m'anan mu na monkɔ som Tiba ha uyi mene abanga yewa wonana Andy Okra former deputy regional minister Zuba ena fe Ura Aisi ena appear stadium Tiba Ukraine boamu ade otufo boamu ade sebe akrachifo boamu ade nana hima boamu ade ehingwa boamu ade na fe achiame boamu ade na achiame dio na fe snaps Pentrinsia and a whiskey, Cassia pie, Dimuno, and also Pentu. The okay editor at one say, Emphasis that Cassia Emma Yura. If you say, Nishira and an empire bomb and a ne, I'm going to Eddie in Kunimwa, it is. Now, Oba, and a woman or the man, or I far as sentiment robe and the dear. O de ahye sumi ase no be kai mre bia asantiman no aboa wotumfo ama ata asantiman etimi develop ko bia so na chia me yan tese ya Nura bisu sale wa ona na sapon wo se ni adarma wo se ne e ya akosida itwato na oda sorry ya no pai na sabe ye friend no ne wa oba former president and ne ato abayi ne foforo John Dramani Mahama o friend say enna sorry enne ya de twato frame nuanu yi kan ho ne no mu nko
abanga eka ho odarma onana okran Andy Okran ena Zuba apia stadium ene omo ka ho nyina se from nyina ka ho na monko ko chiame papa mame na mana do ade to chi mame na mani hu se me ba ene nyame adom de odi madroni na ni nyina wo se ye ompa ebo wa futuo ene wa kwankyere ebe ka akra me ato obaye ba ha be chia wo be ji wo nhira etwato wo se wo ma ne homa bi e fa santiman koso ni mpuntu ho wo se oba on kankyere wo se odiniti ato so na odibeye adwuma papa amani sese boa ma santiman tumpon bia no wo se wonana sapomba wo fa nto onim sekrata odema no ni rain free na odibeye adwuma enti ne ade etwato wa John Dramani Mahama mampani fufura ya to abayi no o ma sabe wonana sapon ene na pamfo ebaya ye wo se so kra ne nsam broni sapantunsia odar ma hwisi ya black label enso strada kese ba ko odar ma wo bo amade na asante ma bo amade wo hin kwa bo amade awakra chefo bo amade ene wa chiame ebo amade odar ma wonana sapon se di ojina mampani Dramani Mahama yi fufuro anem kasani onu didi ade nebru otumfo odumase papa MummyEmpre Honorable Sapon wani ni mpanyinfo ye Yempre wanumwe Yempre Honorable Sapon wani ni mpanyinfo ye Sremo na mamna tu yura otumfo osechitu abebiu asante hene se ohu ya hawie ya enkuta ne bonni bia enim se ene koside na ne nananom etimi ntena fie na ye ma ono nko a eni na ose eba na ye besom ebe chia no na ye ba no ye kura yensem snap pentu edumienu whiskey pentu ensia ena branding so pentu ensia otumfo bomu ade yewo dosi omampania na mu ewo asokore mampon mensimu ena yewo mi chief director otumfo mi chief director called crash you know yenya obi a wababisi nanan your friend Mr. Owusu Amuaku ena Nadbu eka ho GOC eka ho Regional Police Commander eka ho NIB eka ho Regional Security Liaison Officer eka ho ena yewo Prisons Officer Fofora Waba onso eka ho ena yewo Customs Division of Ghana Revenue Authority Penin eka ho Regional Fire Officer eka ho National Signals Bureau onso eka ho na otumfo achiame se uhu ye ha ene ewie ya na yasem chichia ni otumfo ye ba abidi ade ni amano ade tochi ndamase nananom MummyEmpre Regional Minister wani na pamfufo ye Yempre wanumwe Yempre Regional Minister wani ni mpanyinfo ye mu ye ya fourth garrison officers mess Kifit Club yo dynamic Rich Park na Mr. Mo answer na mekasa no yo friend say yamrani bi o se mekasa makasa odawro ma so find out ati am mi se o so make me to me pa ya otumfo chi am mi to me pa Adarmo so osre kwan na omumra ni bi wa pa yansa kwanda bema de ehu ye bema de ehu ye anye ye kura no the top from there ya pe bema de ehu ye anye ye kura no say na say there bra na ye treat yapo no more why okay wajo ewie mu ya ha na
ɛnoma ɛna nti na ɛde aba ha deɛ di kan ɛne deɛ ɛtɔ so mmienu deɛ aseda ɛne sɛ mmerɛ bi nana ɛto ne nsa frɛ yɛn ɛto pono ma yɛn fie ha ama wɔhyɛ animuonyam paa yɛwerɛ mfii da nti yɛba na yɛde aseda kɛse abrɛ nana ana deɛ ɛtɔ so mmienu sɛ mohwɛ rich park hɔ a yɛsi ɛdan fɛfɛɛfɛ bi hɔ yɛatwerɛ anim 4 garrison officers west kefit club afia na yɛbia no na yɛto nsa frɛ nana ma ɔtubɔfoɔ bɛsi nana bi ɛbɛhyɛ yɛ animuonyam fɛfɛɛfɛ kyɛ sɛ deɛ ɔyɛɛ no ɛkɔ wiase afa no nyinaa ɛ sɛ agye yɛn nsɛm nti na yɛfa so ɛnɛ yi na yɛabɛda nana ase deɛ ɛtɔ so mmiɛnsa ɛyɛ yɛa yɛkɔ mfa nɔkye wɔn mu nim sɛ neɛ na ɛwɔ teɛ nana adawoloma ɛna ɔsiesie hɔ kakra yɛnyaa 100,000 Ghana cedis ayɛ titi sika no 1 billion ana mea so meyɛ otitrani wɔ kefit no na meyɛ president de frɛma kwasi bɛdu me so mede 50,000 aka ho mu na ayɛ 150,000 nti wie yɛbaeɛ a na kakra a yɛde bɛboa na yɛbɛsɔ nanasere na ɔde asiesie kɔmfa nɔkye ɛyɛ 150,000 ɛno so bɛma deɛ ɛhu yɛ anya hwɛ kura no asɛ neɛ nana no mom yɛmpere kefit fo yɛmpere wɔnom yɛmpere mɛmɛ Adaroma mewura nti sɛ school pɔn a ɛwɔ Kumase a aban ɛde ahwɛ ne nsa a yɛso yɛboa no nkyɛ biara na ɛbukuda ɛtwa mu yɛbaeɛ ɛde bɛto n'anim sɛ ɛsɛ sɛ ɔbɛyɛ afe biara deɛ a ɔba a ɔbɛyɛ no ɛna n'adaroma ɔbaeɛ yɛwieɛ no nneɛma a ɛdan ne yɛsiesie nyinaa ɔpaa ho ntoma ɛma yɛnyakwae sɛ ɛdan ne yɛde yɛ adwuma na ɛnɛ yɛ adae ɛna adae atwa toɔ nti yɛne sɛ adaroma ɛsɛ sɛ yɛba na ɛne bɛdi adae na wɔn susu a wɔn ka yɛn ho a yɛ a sukuu no wɔde ahyɛ yɛn nsa no ɛyi wɔn adi na yɛde ɔkyia ho na yɛbaeɛ a otumfoɔ kyia mo adaroma yɛboɔ mu adeɛ kakra a otumfoɔ mfa ni adae ɛna nana hema adeɛ ɛna akyia me so mo deɛ ɛna ɛhinkwaa ɛna protocol na yɛbaeɛ a ne ama ne anu na bibi kakra bi a otumfoɔ so bɛdi adae ɛyɛ nsa kakra a ɛhyehyɛ ɛna deɛ yɛde ɛyi so apa ho nso pɛntu wɔde ɛm sɛ da biara wohyia no a wɔsɛ atwerɛtwerɛ ni akyerɛ ɛna vice chancellor ɛso so wɔni mpakyɛ bobɔ mu di ma Tufo Chame Wadaroma Pacho Akusia Dixon Adaroma Vice Chancellor, former Vice Chancellor Professor Kwesi Ubri Danso. Tufo Chame Wadaroma Nana Wow Pro Vice Chancellor Nana Professor David Asamoah. No Wadaroma Professor JJ Ponyo ono na oye quality assurance ono the ye dean quality assurance na Wadaroma wa wona na Professor Michael Pokubwensi School of Graduate Studies ono ena ohweso emaye director School of Graduate Studies na Wadaroma pa chawo Mr. Kasakakra wa wona na Professor Andrews and Wadaroma no share ye Institute of Distance Learning IDL omwa adesua mu ne ye de adesua no kokoto won na ase ofie ba bi omwo bia ye so adesua e de toa wo mo ho ono no hwesoma yin na Wadaroma wona na Asantoa Professor Marian Asantoa ono no ye Director Students Affairs and nature say im kola no nananom ni nyina no wo maame
ono hwehwɛ wɔ mo so ansa ba bewie me so no ono nie Nana Asantewa Nana Wadaroma Professor Kobna Brichum Nyako ono na oye provost College of Engineering Nana Wadaroma Nana Wadaroma Provost of Health Science Professor Christian Ajare ono no oye provost wo ho to for chairman Nana Wadaroma wa Nana Professor Charles Manfo ono no oye provost College of Humanities and Social Sciences Nana Wadaroma Asana twem ono ma de wa na ye so tilina ye be chebia mobia zakabi yadi ka bi ache bia ma regional minister mo amon ba ye na ache bia mo ni o na ka hwe ti ye ra peje mu a obi atwebe mo bia bi wa ka ka hwe we da sebru Anano Adensa to Amadensa asina esi akwa sada no ayi kufo sada enne yɛde deɛ ɛkɔ yɛ ne nyinaa ɛde bɛwie abra wɔ hene asɔre so yi ne ayɛ ne kagya bi ɛda woforɔ no yɛbɛtoa so ɛde ama mo subscribe na hyɛ na like sɛ ɔnyɛ yɛ a mede ni abusua pani owusu atuo me cameraman ɛne Elvis wɔno ɛna odi animu a ɔtwitwa atwawe nyinaa ɛde ma yɛma mo nyinaa mmo ɛne hwɛ a wɔgye ahenewa
adenti ne ebube ne brebe nse si ebube ebe ye de den kura preko enim sebe odwampopo bi esi kuro ni mu a wase wadɔresra tanyini wantena fie ema aseduamfo blani pie frimantam bahin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no makɔde ebrensi am wa otua ne nsem mojabumo ni hu bi duanani wie klaman wo ye sɔfo okra wo nye yie bi tontonte ye no sa na ye fa nyansapo abone ntaka na mane yekese na ntakra abone de fanyinam kwatere kwa da woro ma ntoma ye fe ni din de sey ni din de obama akola wa no so pese utrimu usuma ense bratam tefam ne honhon hia na amerika sa sebe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twa ni mu twa nyame